Emmanuel wanya mfishia no aduono miensa na wa mu kyerem se we graduate unemployed na kyerse we krache nipa kureji wa kobie wie da so adwuma ne wai o man bi atimo eti wadani kramu a ana ni 3 year yi a kyerse wakonya adwuma ne bi ayeye na asema mede beto mo anim Ntomem ya no aye kura ewo Tweapease saa bia ye hode adwuma mpanifo dodo na atanim se wo mo hwe no aye galamsey ene fuma godi tuo ena fenso kura kwia eno ne onoma adwuma titirim eno ti bra Emmanuel ne na modna ni krankra mo no a so wo pa adwuma no ena ye nuanom China fo ibi a wonom ye galamsey ibi ya wo mo ma na adwuma se ne wo metwe hyan eti China fo no ye galamsey no ena wonom fa no se wonom ahyan no krachi metwi bi emfa ema wan na eno na chese wakwado nwuma so a se dede bia wo so de akwaji kiss ekotwi ni ka no a wo twi ni hyan ya ne se obi ehunu ba bia kromfo efiri ba ye won ba to de share ne so a na ebre ba sa no skills o wanyina nko apply na chese nka watimi agene ho e de efira kromfo isem ene se wo mo sane etuogo ne so a Emmanuel graduate unemployed and entire year China fo afa de se wontwi kai no afa de akromfo akoto ahye no so aboni tu akana na wono so etina nanom ense do ensemi mu amane ebo de aka kire no abena bedu adepa coffee na ewo ne nchen. Yes, say, Abrante Emmanuel in Finchia no Ushemua, Obenya Bear, Eduonu, and so Equa Copin Bear, Eduasa, Area University Yibi, Aka Juma, Abrante, Ebenyana Waye, while Bobby Jume Mentino. Nian could be a friend, say Edinkra no aye ekrobia ewo oboase empotam honom se ufro boase bepiem odunkwano nofia edinkra ne hye ho enti wudu edinkra obe branche na chese wako eye Ntomem eho ena galamsey adwuma yi bia pie ho na eho no eye kroketu akakra ena galamsey ne nso de yeso be kɔ na sase no wo ma di ne style bia bi na wo mo fa ne se ohyenkani a ya China fo yi ene no edi akɔne aba wo kwan no so saa yei ena fofia nto ata no adware abama ene eye ya wada anopai no nkron wako site ho akwa eye gold ya wode eba besen se wonam ekwan no mu ba akronfo ebe crossing wonanim na ebra akronfo no crossing wonanim sa no wo ko na chi the full speed yesen ko betwi afa wonom so enso no wantumi enam etutuo pepe saa Emma etuo ni baako ekobo neti ko asabre ya mene wo kasaidie Abrante Emmanuel atoa nananom ewanse do na ebra na etuo tutuo no ekoso no Abrante baako wono nso ekuta moto na entempa na wono nso ma ne ho ye ha esan so edi ne moto ne dane ne ho a wasan de nani ekopie mu ewo site ho eno ma okobo amane voice na ewo ho ni nyina agi twi wonom eba ba bia na akromfo no etutu etuo no ombae no na Emmanuel enya agye mu dada eti sadi asamne tiane de hadwene papa Emmanuel kakra no so kopa ba die na kromfo ato ahye so aboni to asi a wanka ate asefo ho biem amane eboy abena bedu adepa coffee ena da woroma wode esomyen hadwen na yedi wei ebewie yensem no